It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afi kasebano enchiremu enie. Eye management a wanom eda Accra Academy Senior High School nano ede kata ede ababonten akase echiremu sem. Wanom ehu video bia enema be fonten tano so echiremu sem. Adusiafo bia wanom ekɔ school ewo Accra Academy Senior High nim abomoden etimi afankrante kwesibo ni beka ni se Catlas ibi etimi omankasa mfefo amuso adusiafo no omode send omode twen omaso punishment pan ya de bomb of to say pow papa ya sebe obi amakofa aba na omode buru omnu nuanom na eye enkrata mpirifo de babonten no echiremu sem wa mu chiremu a na ye opepon bosumi nda na etoso odunson emfimpi me do ni na yimu wano mu chiremu say school authorities ni bomodin ehu video so ahodo bia na ma ba fonten tan so a na nya de a na ekonka ne yekuran na mekese no empanifo eden kata bonten echiremu sem se no montu a ono mahunu say yes sa video no edi adanse ya pa say sa school for mafra na sabe omo ebo made tu sa na ma ekofa nkrante etime de bro mo for school hono mo no omo ye eye Accra Academy Senior High no embanti anya de empanifo betumi atena sa so sabe sa nia ma hu nsam ni sunti no ebra moden etimi ema sa mekese no sa mofra no odo makwa share police front ya mekese police fo guso ehwehwemu na enkwala na etumi abode enti a enam so a ono ankasa mo mfefo mo ya school fo amaba school am ye from one student nti omo ye mofra and number 2 seniors nti ese bomodin a kire omo say yes ye na ye di kan wa ha ye na ye seniors nti ene ye nkrante ne ye peja dan wo tournament fa mo na pa ene ye pasa enya sem kuma kram na management no nkrata mo de ba bonten e kire mi sem school for mofra won tu sa na mo modin a treka ne tenten ete wa koma wo mawofo amekese ni so sa mofra no mawofo nso enim de asia ni nyina bim na won mu kire mu a school for mofo modin e fa nkrante edi bro mfafo school hono mo no de odi kan ne den ade eye Shaddad Eliu dodo na bodom la ne say eye Kester de tosumienu eye Helim Jibri dodo bodom la ne say eye Chopper ye na enima do kura wedi Chopper kura odi no no anu nim de tosubio eye Ahmed Dauda dodo bodom la ne say eye foreigner yo do edi ho bi nso ye eye Richard Ninsin dodo na bodom la ne say poisonous tinidin ho na me de sepa so wade poison no watam krante edi sibi no nyonko e wa Accra Academy Senior High nim e mofa mo waka adwam ene e mofa mo maden eden krante ede bro wonu Accra Academy Senior High nim no de odi kan ne den ede Samuel Usha afei de tosu bi e Kingsford Quasin ene de odi ho nso e Steven Oten ene bio Dominic Ewuku Agyei Sam mofra makomako ene nipa bi a omo ya school for mo de mo kire mi say wonu ye seniors nti afinu aba foforo nti homodwan yetimi tete o kakran fanfa tete mu se Sikapa ko school foforo senior ha omode ye nsa pepe ye fa bi fantwi wonu mo san nam se bata bonten no school fo mpanifo ne kire mu se dabida yetimi tena se senti e mo fa mo madi twa etu sa na moyi wonu akoma press fo guso e mo hwehwe mu dia fa san sense mu no mo kire mu se won be ko so agina mo na so fi se school mra no e ma ho kwan se obi emfa krante emfa mro no nyonko e wo school mu ni enkwati ne ahodo obi ama mafra ba moden atwen krante edebo mafra no omfafo eye junior tizamu juniors no yenkwati ne ahodo obi atwagu ye e wo mra sa basabasa no e koso e wa Accra Academy Senior High School no sharp yai biu sharp bongo setishi do ale wala gabari DLFM 106.9. biu sharp bongo setishi do ale wala gabari sharp yai biu sharp bongo setishi do ale wala gabari sharp yai biu sharp bongo setishi DLFM do ale wala gabari sharp yai DLFM 106.9. sharp bongo setishi do ale wala gabari eni a woti ye emra na emofra wonom eye mpanimfo ajezo mo de mo ye seniors e wo Accra Academy Senior High School num ena mu chezo fofo mo fino aba school no level 100 for de mo ye homodwan enti kobania fan granted kakraka pa
wo dan wachi a na the kranta na bo wachi say pow ene shy biu enem behunu pa atete bra Facebook no so DLFM 106.9 the video na to so de kan sawa ma wo hu de ye kan ho dance de da bra ba hwe we ya wo maintain penny sem da school ni ambafra ye nyina ye ko senior high school yi se kaso bi ye homodwan a afi no aba senior high school no munti wo ye level 100 na afi no wapa e de tumi e homo kakra na nso we de brantan pa wo ne kwabrane ya pagya ene wonya ka shy biu na paw woto sikapa Kwadwo desi ni Accra Academy senior high no muni na me ka say schools bi akase say ni den kanema bi say ni ho no na ka Enquires na ka school for ni say na wo Accra wa fast kind to the born ne try sisi a ka baka say you bra Facebook no so de ye kan wa ma bu hu de ye kan ho dance die no tumilika na bra DLFM 106.9 behwe Encrantia school for mofra tumia pagya na wono mfa for mo ye level 100 student no yenim ade amofra na Agyei na kobrane atwen krante da wo ho na memo aba na ode krante no ene ya shy biu na pew sa na ekoso a make say a school for penny for no anasa chechire for ne bo maba so free say make say no Ghana Post Service etimi asomofra we pachi a mo gu so anhwe mu de ntia sabe mo fa bi wo fom no mata frɛ de ayenim adakra mo fo na fa no fom adi ntia won matu sa na moyi na tieni ni ye san tie bio Sam, yai. Biu. Sam. Bongo senti shi. Do ale waga gabari shi do. Sam, yai. Biu. It's DLFM 106.9. Sam. Bongo senti shi. Do ale waga gabari shi do. Sam, yai. Biu. Sam. Bongo senti shi. dia kwaso ewe ye senior high school no mu no ebi ene ye twa mfoni ede ho ne no da somwo na Facebook no edam eya adwuma DLFM 106.9 na sikapa eba ne say dia na mofra o mahia mpa eba na omo hia papa because obetwen kranta pa se onyonku nipa brantanyo so de bo no watan ho na pew se shy biu minim kasa na ma mote ase no monfa meto DLFM 106.9 monfa videos no monfa mefa ase na monkyerɛ ase yenim shy biu no menti ase yayi monfa meto ase na yente de mofra ne kana ase fi se menti ase kura enti ye mompa ye ma wo no mo omo hia mpa ibo Accra Academy senior high school student no ma mutu sa na mo no mompa ye bonie No, I didn't clear. Father, in the name of Jesus. Mpawa ba kontumi entu sa na mo bone fun we mfiri mo frɛ nim de fa ba kon so No, I didn't clear. Father, in the name of Jesus. Ai empire ya ba mo ntie free ne kwasa suba bone yempese ye beti bio ewe ye senior high school sinum se ne wo be ko school na kwabane atwe nkrante pa se wa ye late so wa ye donti o na ode sikan ebro ne de nyamianim ne kure ni atete sika yanko yanim yanto akasebo ne so na mampani John Dramani Mahama edin sama beto eye bibimaya kendifo anim se omomode ana omomfo mo hwantokwa omoko edesi eya katahyehe ne eya proye no ano esan se oman no yehia ne ma pi ana ede abu oman se ne be ye oman no ebetimi atumpon nti eya katahyehe ne proye no ye ntimi ansi ano kwan a oman no entimi entumpon se ne ese no ewa abra oni omokasa wo ye African Prosperity eya Dialogues 2025 a eno course one crime people man tell mu na ye omanpani John Dramani Mahama e kire se ewa eye se wo se omo hye eye adwuma sesesi a esan se ye ntimi enka se oman sika se betimi akosoro wa abra eye man no katahyehe ne proye ahyemu ma eye sa sika se na nya de betimi akọ nanimu da nti eye
Bibi maya candyfo na mombo mohomodia say ombetimi adwendwen kwan ombetimi afa so sane ebe ya katahye ne proye no ye betimi asi anokwan sanso na o hye eye bibi man eye o man ni na say o show mu nkra mombo modia na monko mo humbom sane ebe ye betimi aye adwuma ne na yetimi edi nkunim ana obeka say eye o man pani dada Dr. Kwame Nkrumah ne semade bi o kan say bibi man o se ye ka ye humbom esan say ye nipa baako or the same say etudwa be achieved without good governance, transparency, and accountability. Investors and businesses thrive where there is stability, predictable policies, and the rule of law. Our youth are getting tired and frustrated at the lack of opportunity for realizing their dreams and aspirations. Our decision to embrace democratic governance was supposed to be accompanied by a dividend that will lead to improvement in the lives of our people and prosperity for all. Unfortunately, progress in this regard has been sluggish and largely intangible. If we are to maintain the faith and trust of our citizens in democratic and constitutional governance, we must accelerate our rates of economic growth, expand investment, and provide employment opportunities for our young people. As leaders, therefore, we must reaffirm our commitment to strengthening democratic institutions and ensuring free, fair, and transparent elections. We must fight corruption, which robs our nations of resources needed for development. And we must promote peace and security as economic growth is impossible in times of conflict. It's official. DLFM 106.9. Ene ya wuti ye ayo mampeni John Dramani Mahama. Yentu aka sebo no so ne fanko piemu wa Asante Mantenum. Na Asante hene otumufo oseye tutu a otoso mienu. Edesma tudwa echiremu sem. Eya na motu otu ye so obomade agya ne naso na okonfo anote eye teaching hospital no abomade homade atumi asiesie mane matumi akonkan se betumi aboa na adehyo bomade ekwagya le hohoro no nso ene betumi akonkan adema wo no mo no waban homade akopiemu ana no efiade etwemu akohwe o kirem se dwumade ne konkan ye part se face 1 de omika se no hamuchichemu adue crown enum 95% de ayade ampedifo atumi de dwuma amika se bibia atumi akonkan ye pam na Ghana for baka ibuobu sumanam mfimpem mienu ene do numiensem ena Asante hene otumfo ose tutu a otoso mienu ade botaye bi ese anu so opese obo no homoden a na konfo anoche abanya resabia atete apansa wiesem akuna du no otumi siesie no ye ne kama pa ne senti olanche se ne Ghana ni bia titu na adehya mo Asante matani mu no kakra mu bia mfamre sempo akapre ne mo aboa no hia sika eye $10 million But my mother to media says, more conform not a sabiano. And Vinci about the said you 70 years, no before more DC and ne. And yes, see a pass, and to bet me up 1 month, see, and so at me on come, addition Kojale Venom. Never met me on kind. Na Santene cousin which him same. A conform not a buyer sabiano. Says, oh my God, a man tam Marco Bay do me no. And a tuni ever mother extra one more to me say, who been young person when you had a one more day. Now one at your one see, no never at me on kind pam. Na mna Asante bo modern ni mpeni fo bo modern ade o mani ko otua wisie ekopie mom o konfa no che abanya sa mo kware bia dedin jese ne face 1 de ne ma kon kan pa Asante nyina kirem se dwuma de se de ekono bibia e kon kan yi pa na mo kirem se wo mo di kan ehya ase edifri eye block A first floor no top 1 mo kirem se mo mo de aya dwumaden pa efri se wo hwa a o ha mo tichemba de se ne 95% no mo tumi asiesia enche bia o mbetuni awie no maka so mba modern ede oxygen infidi na bon kokosi wonom na hya ase ede dwuma emperifo asanka se kirem se enche bia adehyo mba ne kwagya le hwe ne enam se dwuma de won bode ayi o mafiri so no maba form no nso won be sa masa akosoro no ma de amahya ase aye phase 2 no nso ss form ma zadehyo mba ne kwagya le hwe no ni metumi akonkan ede ama wonom na chema na wada he konfo anoche eye project andini eye Samuel edu buache de nsem de tudwa kirem se ana moto muto ni ma konkan ye pani senti odabaso ba kese e de ma Ghana fo mbo moden eyi ka prense mpoa de be bodwumadi ahodo a omude apa Ghana adehye bi enkwade asi ho no mo no wasaka ze kirem se de do dwumadi no guso e konkode ne senti Ghana fo ina mo moden ka prense mpoa no yemfa moa na dwumadi omude ni matumi konkan na mo so my Ghana sompa ode nsem wei e de tudwa
sɛ otumfo enimu a minyi sɛ kasa project ye betumi ayɛ na sɛ ne mo no in about afe otumfo abahan program yɛn sa sɛnai ɛkyerɛ sɛ mo na nisi bi sa project akyi obi bia wa support yɛn mpaebɔ mu sika fam yɛdamase ba adwuma no de aka ɛna dɔɔso yɛ sɛ yɛ $10 million yɛkɔ yɛ ne na project no na scope no expanded but mon kai sɛ ɛdi mfinhyia pɔrɔpɔrɔ ɛdɔɔso ansa na renovation bi sɛ ɛkɔ so nti bibi bia yɛde kɔ ho no one of the things I'm technical guys no can say chairman so one pass sika ne nya na sɛ one block ko ne betumi ayɛ na ayɛ ne yie a yɛmfa nyɛ saa one block ɛyɛ gidi yie sɛ aban bɛboa gidi yie sɛ ankwankwan bɛboa ɔmo nyinaa bɛba am yɛtumi ayɛ dɛn ayɛ kɔmpanɔkye ɛne a woti yɛ ɛyɛ chairman ɔno ɛna ɔda here kɔmpanɔkye ɛyɛ project no ano ne den ɛde Sammy Adwoa Agyei ɛno akyi ɛna asantehene otumufo sɛ tutu ɔtɔso mienu ɛyɛ ne hia hene ɛyɛ nana professor Nhyiraba Kwadwo Sammy Adwoa ɛyɛ wo ahene ɔtɔso mienu ɔno so kopie dwumadi na ase ɛde nsɛm sei ɛde to dwa mienu na ɛnam sɛ ayaresabea nti ayarefo da hɔ nti wontumi nka sɛ ɔyɛ ne nyinaa prɛkɔpɛ nti yɛyɛ bi kɔ baabi foforɔ na ɛma ɛsoro hɔ da hɔ a ɛtumi ayɛ soro nti wɔn mmɔ fam no ɛnso bɛkɔ baabi a ɛde wɔn mmɔ ɛfiri ɛsoro kɔɔyɛ no aba ne kyerɛ sɛ fam hɔ nso ada hɔ yɛtumi ayɛ fam mmienu na aka no nti ɛnyɛ sɛ ɛda hɔ kwa na yɛyɛ ne nyinaa abom ɔsɛ yi nipa no ɛkɔ baabi na yɛtumi ayɛ na sɛ yɛ na nkɛnkɛ yɛwɔ hospital foforɔ bi a nka ɛkwan da hɔ na nkɛ yi wɔ makɔ a na nka ama ɛhɔ ada hɔ na yɛtumi ayɛ ne prɛkɔpɛ na sɛ sɛ deɛ ayɛ na ama yɛhunu sɛ deɛ yɛbɛsi ayɛ no nti megye sɛ yɛkɔ soɔ no ɛnkyɛ biara sɛ hɔ bɛda hɔ a sɛ sɛ yɛnya at least yɛnya example a bɛno bɛka sɛ template nti ɛnɛ adeɛ a bɛbɛhunu yɛ ɛyɛ adeɛ a asɔ ani paa a yɛgye de sɛ yɛde aka no ɛyɛ sɛ amanfoɔ nyinaa bɛboa na sika a yɛhwɛ no ɛbɛtumi de ayɛ de aka ne nyinaa na kɔmfanɔkye yɛda aka ne nyinaa bɛte sɛ deɛ ɛna yɛba bɛhuruyɛ no nti wei deɛ ɔgu a bɛte saa nkraa biara no ɔmɔmmɔdena sɛ obeyi kapɛ ne simpoa ɛde aba bɛboa ne yɛtumi ayɛ aka abɔ mu no ama ne nyinaa ba sɛ deɛ ɛna yɛba bɛhuruyɛ no nti wei deɛ ɔgu a bɛte saa nkraa biara no ɔmɔmmɔdena sɛ obeyi kapɛ ne simpoa ɛde aba bɛboa ne yɛtumi ayɛ aka abɔ mu no ama ne nyinaa ba bɛyiwie pɛyɛ ɛne a woti yɛ ɔno ɛyɛ otumufo asantehene otumufo ɔsɛ tutu a ɔtɔso mienu ɛyɛ hiahene ɛma no ne den ɛde nana professor Nhyiraba Kwadwo Agyei wo ahene ɔtɔso mienu ne kwakura mu no ɛna lead contractor da project na no ne den ɛde Mr James ɔsɛ Brown ɔno so de nsɛm sei ɛde to nsɛmtwerɛfo anim Nana initiated that. We felt that this is a good, move. So let us support. So we supported because we knew the money would definitely be put to good use. And indeed, we have seen that it has done exactly what it was purposed for. Any awoti ye a lead contractor at the My Hair Kɔmpanɔkye Teaching Hospital no. Ne den at the Mr. James Osei Brown. Yanto akase abone so na watwe atwam ya na ebete se ya de amrahyebegiafo a ɛyɛ appointment committee for etoto amano e de ayi ministers no ya de abasabasa ya bi ekɔ so wɔ hɔ no ma kyɛ se eni entwa ye kra ana ye speaker Alban Babe ne be kasa ya kyerɛ se ɛyɛ basabasa ye si ye de nya de atwa ye kra san se ɛyɛ mrahyebegiafo no omagu ɛyɛ ɔman Ghana anim ase ye papa san so agu ɛyɛ ɔmo akasa anim ase san se kabina me kabia mamode ya de ekoso ɛwɔ man mu incidenti ana mpenifo ayi mu no mo akasa bu mo atwa mo ho ɛkɔ entokwa intanya ade a ade ɔmo ye ye de so ani kra ɛno nam so ma ɛpon ɛne ɛyɛ microphones ɔmo di ye adwuma no pina etimi SSye eno nam so ma ma suspendi eye Roxin Nelson Dafia Makpo no na ye majority whip ana Frank Anodom pro no na ye minority whip ana Alhassan Sulemana Tampuli eni Jerry Amesha Bagache yesi omo nkono mo kotena fie eye na wotwe mienu ansa na masan so abam na hyebeja fie we na ye timemfo ni bi any DL news atwetwe komo na mo kyerɛ sɛ eye suspension no mo di amam na hyebeja fo de enya ade a ekoye kra esan sɛ 2 weeks person special de na kyerɛ sɛ asotwe no esa nti na wɔ aban no ema o masotwe a emu yedu omo ne eye DL news atwetwe enkomo
I think it didn't order well because even if there is misunderstanding between the political divide, I think there's room for them to settle it amicably. Whatever be the case, I think dialogue is the best. It's an embarrassment because a lot of people are watching, both the young and the old. So if a lot are looking up to some of these leaders and they end up doing this, I don't think it's the best. It's an embarrassment. 2 weeks to me is not enough. I feel they should be suspended indefinitely. If you are doing this as a leader, then what about me as a citizen who is not a leader, learning from you as a leader? So I suggest something should be done about this. They should re-investigate and go further. If it is okay, that way I can't say they should continue or not. But if it is not, my understanding, you see, human being is a human being. You may think it's okay, but tomorrow it will be something. Speakers near Chutunya menu go, yes, Mimi and Yamefe, Ushe, Pana, Utio, TV, no, Ushen, Yomu, it's why young yes, says some Samana, Muyam Penny for Muna Mopo, Mutuyafu, Naden and Moon to be Shamus. School for DLFM 106.9. Penny idea money 2 weeks. Manu long as a bizarre. Me Bisagana for Sammy Bisampen for more parliament. And he said, Saudi, we yard and warfare. No, we are paid out TV. Wabuban and Yama overhaul. Citra would be idea. Was sent who lights up what you shift them. Then over we know. Bapamu. If so, your bar best idea. Missy or your bar or best idea. Miss me your bar. It's a mimsumi ko yes I say a pamu go feel. If say me could be big to say me send in Yamada, you know. Debia Mesen, or Kotoba Mesen, or Kotoba Mesen, in see, actually, almost soon, your money, Yen penny for I ended up on wash a woman or my abobra or your maimu. This uncle parliament tries uncle Kwa. A collaboration so penny mono to a say Adwoa. It's a speak of parliament or you why above I am because you're very additional. I come in Quapan Commissako one who from parliament or because Yansibiani. Aha, because what Obama said, but I don't know which is Brahma or mine. Yes, so Yendisona homo crahok on a yansering. And yeah, I would see ye, I yet mem for the no much say 2 weeks suspension, dear, a moon ye do crack. Say, almost say, and pennyphone and air queen. Na yenso aye wo form no yenso yenye den sa asem mo bi sani ana sa no mo bi sa oba Facebook no so DLFM 106.9 ya the video na to so nti kufitela adam oba benye binu ababa he o say ye message video fo na ye ne ye to aba esma wo mo no ona mo tena se hu se da bi microphones ahodo edidi dwuma e wa appointment committee na animo no ena bio tables na wo ho no oba hu se ne bo ne se da nya denti o ma sese ni nyina ena Ghana fo ni bi akire mi sa so twene de 2 weeks di so a enti ke be ya mpinfo ma so twene mu nya den se be ya kina bi no e be yensa na wana foforo so entimi entu sa na mo we bie Sikapa sase asem we na esi no speaker edika no ya beda na se dom kuma no so be kasa akire mi se relative from de aba bonten ho e be ha adwenti nya de famra kwan so de nanso common sense ne be akire o se ne wan kitingiti bi ho aye nya nya ni nyina na e be kasa de mra what you say sabe and the emra ni ho a enimpa no ye mra e ma nipa and the yamra na se be nipa ade na wo ye na nya de pa na se mra ni ho e de betwe aso ante nya wo sa I mean Kwadwo one say empanifo na akasa mra na ya hyehye wo man nim no en hyeda nka wo na sententan wo ho e ka wo ma ka menya sure so betimi aye ne omo ye no ya pa nanso speaker akasenti ye hwe de besi akire yentu akase ebo no so na yenkoya nim mifo ankopie mo ewo achemabu akwa ennim patam na ebeto dwa ekire mu sem eye ocheman ohini popo no ena da ocheman ya no osagifo amoatia ofolupenin eden kadaba bonten ekekire Ghana fo nyina sem eye esubonten birem no amanfo bi etufu magudie gidigidi wo hono ma okire mu sese bi de bi sana moto na ekoso no ompenti wa strike se ya pa wa woni ma obafa koti kwan egwa kotufu magudie ewa pie mantam nso bia ho ne ye chewa dantoa wasema na sense mu we ba bonten pe na se ne da several doctor twum ampofo no oye asia kwahene
ebetuna mu se depi san semu ya eye osagefo amwatia ofulupani akan die ahye na besemu genti ene efiri na ekọ ontene be keka na ho pa na akire mu se yes bobonju maden atimi abode awura mantam mansini hodo a ewa pie mantam no nyina be bia mutu fuma gudie kwati kwan a wonom ede sai nsuo ni sase no maden acho mara etimi ne omadi senti ene do yada na bɔ no ho maden etimi kopie mu ewo yesu pon eye river no ho omoko yesu na ampa ne nuane ampa omoke Ghana de shebe mu apie mantam mu na maden etufu magudie ho no mo nsam mienu nyina si ya nyafu saa na oye esi akwahene kire mu se anamontu a eye osagefo amwati ofurupani etuo no ne fe na ni so na ina nika pa ne senti ono so ahye ne ho den obono ho made kopie mu no okase na o kire mu se edum pempenso no adehye mo asi akwa ne mpotem si akwachi obi se onem koti kwan etufu magudi a na excavators ahodo ne mfidi ahodo a wodi to ne ahye ne nyina digya tum ne ahye ne dwira ben na so na kire mu se omo nkwa ne sabiu efiri na akwaya chewa omfidie ne yebegye na de esi honom ebetumpi abo ma de yi akwan se ebetimi aboa na adehye a wonom etufu magudie koti kwan essence ase ewa pie mantam no emra etimi esi wonom kwan pam na nabɔ no ho moden ene wono wankasa na tena konwa ekopie mu ne ewo supon eye river no ho ekotu ho no makoya eguso kwaso ena adehye no mbɔ moden ya ne excavator yi wo mo de tu galamse ne saa mutu ni saa se mutu ana mutu na bora hope ena adehye do na mutu galamse dimrika oyiwe mu yifum meka tente mbɔ mode dwane pa baabi etimi kwahye nanso adehye ho do mantimi anko no na nabɔ moden ekoto no mbɔ mode agajam sakrachi edisani yetena mam esemo maya ne senti wono excavators ne nabɔ no ho moden ena obe woni yadimu winje no ena ze dashboard no mode atu niema hodo betumi aboa na excavator na yaduma ne yatu dia firim na na ekire mu se enipa hodo so mu dwana no mfidi ahodo ho nya wo moden etimi de omonsa ede atu mfidi so betumi aboa na galamsi ahodo adehye bitu no entimi enkoso bio efin so fangwa ahodo gugu gallons ahodo magine nyina de afiri adehye ensem janitors ahodo so bomba den di sa adwuma nyina so mpirifo de omsa to so amekese no wonom etimi agine nyina da sebra twum ampofo ebomba den chechire mu sem galamse tuei eguso ekoso apie mantam moden etimi akasa bom ho mode ayedom be ye bia na so mo ya enkonkosi aga kaskala sa na sa besin omode abrebio na akasa chire mu sem sane monto do masahye asei omonna onna tren konyoba kwaso abodwumaden etimi atata ya de mbo moden e de excavators ahodo ne mfudie etufu magudie koti kwan essence asese be etimi aboa na sa ne mbone yakoso apie mantam no eso etimi ate na akasa chire mu sem emfidie ahodo omagye no omomfa ma de hye ne emfa ma omo ekopem sa de mbo moden etumedo aduani ahodo a ebetimi aboma asase no etimi efufu na ve nso eya asase mu ne pan nyina etimi ababiri se be yakuane edua chesemfudie a etumi aso abrebra nte sa de emfidie no wonom entumi nsanka ne ensanka ne kyena na aka se kyerɛ mu sɛ efiri na ekɔ no adehye mo made zo bakatakata mu ne nyina so na atumi aboa sɛ bɛya asase ne betumi gye na so na kuefo no bɔ moden edua no baya etumi aso oje mera ne yensem training continue kofi obo to nkra edifa payment ade som ye no nsema do na do som ye no mu kyerɛ mu no enie yo me da se botaya e ma me tu sa na mo ide simple medikan na otwetwe mu yewura osagefo amotel for penny etu nanum tuo say wabani mining along the Brim River nti wa obon so the excavator esi Brim River no biara yensi machine na few days after EPA so the directive by say mining along water bodies and river bodies biara no yembani nti ne eno so na medinya mitumi say yewura osagefo amotel for penny to no ntu na EPA so ato mo ntu a mende sebe eyade a sebe mitimi gina so eso they stop it mining along the supon issue eda esiakwa enti no ene ubisa de nti a metu sa na moya na yewura osagefo amotel for penny ni so ade hu ode sinani so na meye bia boa no ene kwe almost maybe no me tax force yako around sa water bodies isi yako pamo mu making sure say omu enye galamse wo sa insu ya no so da no ho na omo start
wada no na almost hye ho no mo ye ade be chi no ma say issue ni na enti no DLFM 106.9 the only way to stop them is say two machine control board rather than say machine no the two control board na oba untimi fa machine nya hwie biom age se woba himfie aba beje control board nti oba so a asotwe ase de twu ye de betwu ananse ye de ma police eni a woti ye eye asia kwa hene ne den e de doctor twum da sobre ampofo ne na woti ye eni wachiri na asia kwa apeja hene ye nana yaw brobe enso ekasa ye bona na aba so pa e wana mo pa otu efiri se o chire magalam sei sei sase eni mfudie ni nso ompotem ho nyane senti wonom entimi ntena se enhwe hansa e ma da chemma e mebre ngu kwantenu na nanom insa se pomba moden e pade to ho ehwe nsuo ma de hye etimi nya binum no sakoba se ne nipa bia du furo pe ese ne de na entimi ntena se enhwe hansa mesa na mabon ne entimi ko ze mo boboden e chimta ne mo mpa na natu no betumi abo ma sagalem si ahodo a ekoso mpotem no no eno so etimi abraso no so de nsem sei ede tuja ofreme na ya ofe brobe positive result ni yebinya and say ye consistent na ye koso na yihu won a omo eye sa adi galamse no tonton saase no na ye ma omuhu se eye wenum no omo ye adi etonton saase na enne beboa na sisi ne happen ne say enkrofo de different information in fact wo omo to galamse no wo na ya no ma akututu videos when they beto esiakwa platform no so say da sibre na yesi in fact ye the video ni bi command ko on hweye no eno mo ka kire say yenko fa kwa super ne wo na but guess what ijina super no na ye enti super no kwa ayira so a positive result there say at least your task force are on a daily basis no so mu chase sankofo we but that's it kasa any a chakunya for there at least once a week or every other week biano yensu yebeko hono na ekochisi no kwa ayira so a positive result there say at least your task force are on a daily basis no so mu chase sankofo we but that's it kasa any a chakunya for there at least once a week or every other week biano yensu yebeko hono na ekochisi enkrofo no eno consistency no and the positive results every eni a woti ye ayesi akwa apeja hene ne den ade nana yaw brobe neni ana woti ye eno achiri ana opani ba kun so no nso ni fie eben bia hodo mo etufum agudie ne yepa ne den ade opani Bernard ampoma jamna ono so jemre ene ye nsem twire ne kontinu go fie odwetwe nkwa na wokire mu sem adehira mutu galam se bomode bampotem honom no abedada ufie na wotem no mpo no wa woni kapre hwese de ohia ye wo awie osam makona de senti bomode na giska pudoje na tufiri wudem na yemomode yemfa ho ntu galam se opani kire mi sem enam sa do yonu sinti ene adehira bomode atumi aton mangaza mu fie mutim no ede magalam se efobia mekese wadom ede honom etufu magudie wakase kire mi se de yakoso no ha adwen firi se omode galam se no ese omon sase eno omunsuo no moja pade a enko nkan yi pa wakasa kire mi se one de nyame anim nie omba no homoden emfa ne dan emagalam se ni se wonye no maniska no metu ne dan tunguda o se sa asem tofi akwa ebi nsi da ne senti sa na motu an fefo obi tu no munya se omba moden aton omodan no mo da se galam se o kire mi se sa na motu no wo munya fi se nyade a bebo akwa no so di nsem se etuda ni fa akunye suna nya sa ensem ene se wo dan de anya dia mo kwan se o mo tu me nko ma wo mo tu galam se yo mo se enso ko ata ta kwa ne ha mi makasa ho enso na ya na o ma dan na betura ne kwa na nkasa ne o mo ti ntia ayi na makofro mo se mo he se ma dan enso na betura ha mi wa enso na ga ne kan o mo patro ne de obi e mai on kan sa se mo se tom o mo dan so o mo tu na o mo go si for mo no ni ha o mo tra ayi o ma ho kwan a nyandi fi no se e bia na ahano onka hano na opebefufa na wachom say omonto ahano na onkusi kuma na ahano onka hano na opebefufa na wachom say omonto ahano na onkusi kuma na omame
eni a woti ye eyo wura de den ede openi Bernard ampoma jamra ono ne dan eben bia adehye bi etu galamsey essence ase ewasi akwa ene wo kirem se ono asa ne dan do betu galamsey pasa chacha de bi nim mama de amefa ne dan etu galamsey de ebi si ne ene bi asi kina mu kiremu ene ye de asunwe yento akase bo no so Yanto akase bone so na LG Electronics Ghana for ade ato omo ho so say ya de ombeboa na community se wo man mu no ombeboa na ye mpuntunjuma etimi akoso ewo honom eno nam so mo makwa akoso ye boho ewo Apra SDA Basic School I no beboa ma ye gomu Apra community eno wo mfimfini mountain mu ene ye Apra ye SDA Basic School ni na etimi anya insuo ne ho emfaso na bra mu kwa kobie insuo na no na ye school fo no ye acheche fo ne netimemfo mo wo gomu Apra community ni na eboje omo so e ka se ya de o ma ya de ye papa esan se insuo ho ha ya de na ekoso wo ye Apra community on man no ha adwen pa into the sisi yo maba be si bo ho yi de betimi aboa amomatimi anya insuo kogien etimi anu mesan se no mutimi nante ekonkro be o man sa no makwa konya insukrogen e de aba be yo ma de owie na ye headmaster de ma Apra SDA Basic School ye Mr. Isaac Forson say ya boho ya o masi de ebebua mo hawa na mo fam na eto etimi abawie ye odin sem say etudwa. It will go a long way to at least reduce the time the children spend in going to search for water. So that time we can use it as instructional hours. That will help the children to learn more instead of spending all those time searching for water. Secondly, it will also help reduce infection of waterborne diseases like cholera and other things. You can imagine during the COVID and we are not having any good source of water and the children have to do hand washing regularly. They are using unwholesome water to wash their hands. So you can imagine what will happen. So it will reduce the spread of waterborne diseases and other things. And also the community, it will also help them. The cost involved here, other people buy piped water through tanker service. So with this intervention, the cost of buying the tanker service will also be relieved from the community. And they are ye Isaac Forson no na ye headmaster edema Apra SDA Basic School. Oh yeah na ye Larry Iluru ene ye nsɛmtwɛfo atwetwe nkomo ɛna ɔkyɛ sɛ ɛyɛ Larry ɔna ye executive member edema LG's ɛyɛ foundation no ana ɔkyɛ sɛ nsuo de emfasode wɔ so papa esan sɛ nsuo wɔ hɔ ɛyɛ nipa nkwa nta ye ade a LG foɔ no abɔ mo homɔden asɔ mo bɛhwɛ ama mpuntunjuma akɔso wɔ ye community sɛ wɔ ɔman yi mu. LG as a global leading brand gives highest priority for the CSR activities. CSR is nothing but corporate social responsibility, which is something giving back to the society. So we thought like water is the most essential in Ghana. So we thought of investing on the water. So that is why we came up with this project. See, we provided this facility for the school. It's basically to focus on the children and the children needs. This borehole can provide water for all the students here. Not only water but clean water. Yeah, uti ye Larry Iluru no na ye executive member Edema LJ's foundation. We na ye gina we so na ya dan ye ho sema akofa ya na boafo enkrato ye ba kase bodi aka eche betini nyina e de afri wonom e de amamu. Makwantu ho nsam aye medadwen nanso me yansam tronenti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abrani adaje ekenkan ye investigations about womo na me hu se wo apply for visa assistance a emfeli efri se wonom e track records madanse die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi Britia webi ebeje wo visa amount se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na fe krade, Serbia, any Greece nso abeka ho a work permit etechiri. Ma menchire wo mo echiri kwan. Sunday Sam's consult e wo Ofanko barrier, Asofan, a wo ben Wise Park Hotel, e wo Asofan New Station hono a. Phone number 0244 291546. Email address nso e samuelowusu626@gmail.com. Yeti ehudi enti, we connect dreams with opportunities. E manenye wadwendwen, frɛ wonom na nso bedi adanse media. DLFM 106.9. Yamamo akwapa afi yanko Facebook nuswe.
Nianken kan Ghana for adwenkyerɛ na onom de aba no biwe delic ayete no kyerɛ say good evening senior yenso yɛda ase pa we nso free say John bosiso no wɔkyerɛ mi say deputy IT director Fantiakwa South NDC just few days after John Mahama and the NDC took power. Ghana has been sweet like honey. Sikaba krumyo yɛda ase pa yɛda ase. We see a Dorian from Pound, which seems those boys have been names and sense from one. A crack academy former friend working. Somebody did na Sanqualandi, might say, Bimurano. In some Hunusan or Moody San or also Edia Bain. We see a Reta or Coson or Chim say, or here live, Eddie Fair Gulf City. You know, Jim say news in more the passes a piano man, and more the pan, which him say, happy birthday, Uncle and Famau, Ezekiel Addo. Or say, Uncle Pon, which we pa you, Yada, say, we see free Kofi Parliament. No, James, the government must increase cocoa price so that farmers will not sell their cocoa farm to the Galamsey people. You yada as a pan or take a sebono, allowed inside a grab will become Kofi Parliament. When so yada as yepa, a year, we free a year copy. As someone or say good evening and happy birthday once again to senior or here life, 83 a year Lakeside Estate. Senior, yes, yada as a pa. When so every a year Richard share or say happy birthday and call information. Takrade Trebeu Kwadwo Krom de Shekonkron Nhyiraba Kwadwo Sammy B and Chaka Sienko Enfama Adwoa Agyei Sikapa no James Kasebo no more the pass bia no manam na live ewo eye great station wani nyina da DJ Ghanaman sano no o James Kasebo no NM DLFM nice way pass ni yanso yeda se pa na reta okoso sa chirim say e dey happy birthday en confirm Nhyiraba Kwadwo Sammy B sister meda se pa meda se memfa we so eye Asante Emmanuel no chimse we dey shameful pa mofra na moya sa de no chimse we ni wusem kese pa ni wusem pa yada se Thomas Kwabra there be o message ni ntimi kan tonton den ye ni dwa we abe fontente anu so we ni aha Ghana ni dia dure ye ba won chan sofa na men so min sofa asema da ho ni Accra Academy Senior High School mofra no eno mo atwe brantan kranteu ana wonfrafo a samo ye 1100 student nti homodwan ye homo mo anesa ene nkrante pa na matwe ene mo de bom of to say pow wene achachire fo mpenifo de nkwala na koma post photo mo de nchi wonom na mo fa embra kwan so Ghana ni asem sei no wo se ho sen hello majo meju so wo pa akati this year ni all right pacho me too I thought that they are one. Discipline, a yes, your mind. So we share the SRT free parliament. Even last 4 years, we be to me bo be assume parliament. I know for France do your school move. And Kwalanke twa. I just small school kusia dear ma would die chin. And no ye Japadia ye de mount ewa bra will be anka. O papa be to me si dan ewu owu a ebusianfo be to me abegi dan na akọ enso so school ye japade a tese will be anka ho ye de ama wo no wo hwe so nkosia wa de so krasam enkwasiasam nko a sabi wo fa bia wo ye enti a china bi wo be to me abegina ho se ye nto abama be digan me Ghana president ene asem no Wafa. Medase. Omano yambompa yamo yamano. Yate. Yadase bebre se wo ba so. Hello Majo. Pacho meje so Nhyiraba Sammy B. Hey, senior man himself. Dixon. Badakon. Droba achem edukru. Senior man yintio. Yadase nyame sha ye djuma pa bomba Kristo mangana. Aba ye tele se se Ghana no e kosuru e akosura asen yen. Nanso nyama papa de yehuni saa yaba sere bibiri mede nka misusu se be odi afa na yemum ne mu na mpese be se skum wo mpan ne funi wa wo behwa aka na sanje ya wode yakwa na se ebia asem se de yakobra ne atuma atwe kotokuro saa no ebia na we no ebu skum mra no so nti no miso na ya me ne ma me a meta kan sanse ekosuru we wo sanke se yankam ko yimre fie meka disanke kan ofiem na ya na ko wa na ya bat ya se bia se be ya so benti aha nti ye twen atemu ba bonten yenso ya da se pa senior hello majo
Oh, facha me pa. Hello, Majo. Hello, good evening. Yami Adwoa hofe udina wi akase free. Oh, okay, mpacho me yenti wanimri. Oh, me da say. Amen. Me da say. Onso ubetimi abba 053405019 053405019 and the bill 0593406565 ubetimi abba. Hello Majo. Hello. Good evening. Blessing. Hallelujah. Ekwanso. Oh, me see Ekwanso a. Ekwanso. Oh, me fa form na ba ye kasama yenko. Hey, wo fa ya semo. Pa. Ye mpanyimfo yi. Na somo ni di pa. Ni omu ye. De no mo tre yenkola no. Yenkola ni mom na o se e bi se no mo ntwe ya so. Me pacho asama ededwane eye Accra Academy senior high mo from abode akotwe sekan Brantain ede buro mo mfefo no ho asama na ededwane yo enie emra enhwe no mo discipline omo. Okay, It's too much. Okay, Ya bre omo enyo mo kwa no mako school pay. Okay, bye yes we da say. Hello Majo. Abigail me pacho wana mnene kase. Oh, what's me kwana to say? Thank you. Me da se pa. Eden omo di frifie na koye achechere fo ne temje sika na kura free school ho omo di frifie sure yeah that's it. Yo hello Majo. Champion pacho di no bia kase free. We did the brother Kwadwo Dodowa. Okay, senior pacho me enti onimri. Oh, the course no. Sure, Yankasa Yankin. From your parliament. From where you campaign. Only the grand platforms that here, some of your Mokaka. Jomo Yen, some Ghana for some more. A more pepper. A better than number for some more. See, I tell you, I take a parliament. Obioko mi obinishwa our parliament. Penny no to be just Agyei. That's a mofana kia. Then I'm a part of it. Edion. I don't know anything me media about you because Yakasa pay for of which some of Sanadu money. The Via Oko school not so which the canal you could decide where we are. And this attitude, like I said, almost a fee Alan Pay Nakasa. Ah, but they are no. Almost a few more. You. Then you say, I'm sure I should be ya. Diana Ghana Boko. Okay. That's it. Men so me da se pass wonso ojemre eba so ye na afrefo no emre nti ye demo ebesi ha no mu sei kasebo no emu semufo no eye maize mebe entwene se mu edima yen be ma 10 gram wi ni ahofa dwa ne kofitela so de kopie mu ewo Facebook no so ma wunya bi ehwe ye enuanu mienu a ye besuma nimre no wei eye Kwadwo ene Adwoa meden ede takrade Kwadwo krom tweba wo de hye konkron be ma 10 gram a ewi ene ahofa adwame alaje nimpon Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adwoa Agyei Sikapa. Yes, sorry na DJ Hitman obetenase na oba no enya semkuma enyumo de egu apawa so obehwe magu ho ewofie ha no ebeje nsem tumaka safde ni kwaso na DLFM 106.9 fise hanom na nyuma pa ni nyinada efire emu bia mo enitia adehye Kwame Adwoa